Yo, sabre yachia nipa bibiri biala utie yen. Edoba Odumankuma TV. Yamawakwaba. Denchia kesiye. Ema usabre. Mejiri yese nyankopon adom nti ohon eye. Ene nkran hyesem ne se enne wanhu so a echena ubehu so. Enne wanhu so a se nonsia no ebo mpre no 6 na ebo 2 times a day. Na se nne no ba akokora mrew improvements ba akokora amrew bibi papa biara ba akobia amrew nkoso ba akobia amma wadwuma mpagia nne wade ton ye basa echena ebeye yama yedase sabre wa utie yen se won subscribe ya bomoden ese obe subscribe channel no Odumankuma TV na bra be kan Odumankuma busua no ho ye won nipa bebre edema na wasan a like bomoden asa obe like ni so ehia pa bomoden asa obe like yeda wonipa bebre biala aso anyumre anan pempenso yi ye no kan sam mienu miensa bi kakra ene say Ghana awuto no adosu too much. Awuto na adosu too much. Nansen yara na ye nyina yenim say Bishop Bernard Kwame Nyako enya ne ba bi koye. Afe yanka bi anhyem yanyi bi amfirim. Yanka sanka yen actor Ghana ye nyina yenim say enam ne so enema Ghana moving industry etimi enya fapim papa ewo Ghana ha yenim say na akini papa say mo bekaya which is 2003 say 2004 hwe ba Ghana me say National Theatre ye ma say den sabe na enyumtuni bia na ye frɛ no Talibom Chaka sambe kai pa so that say nunya ko perform wase wonim na sankrofo yi betimi aka say Africa de na omabu namba bia enso ageko bomodin de kakra eba be say wo madwuma nyina ma Ghana moving industry no eba be gina ne nan so ewo Ghana ha yanka bi anhyem yekote yesi ageko de ne car akwakunya accident ye ne convert fofra wato wode akonya accident ofre enkran ekukumase ama wakonya wawu won se eba ye no Odumankuma yempepre ye ho na yempese ye beba be ma yetiefo no ye de nsem bi ya beba enye no kore nti ye bomodin nyantoboase dodom babam hwiegum efom ane se sabri ye ka kire o se ensem na wo mokan ni nyina no eye bosrimka won teda na yenkonkotie aka budam eye kufiedu yenkotie na no asem ebra asem si ye no na wote ye no na no di ya wode bae momenko na yenkonkotie ye ba ye besan ato aso Anamo ani sabu enya na bi ayi ya ni pa ekira oye sa isi ka twem ni na sisi bia da wi bi ebi twem kra ka bia no yare ana ni nya accident amani me ka se yesi ni kira ni se bi sisi bu fruit ni sisi amani ka se ya wa hu bi ayi ni nya ni pedi ni kuka ni tuka tuji na o mo kan na ni tuka na ni da na tuka se se ni ho na wo ni so ka ni nya sa ni ho de ta o me da na ni ti ati wo na ko se yin sen kana matna wache ni ko na mi ba
ni ade nti hwa ne na bi ade a menya no nti ni na photo no kura so mo de beto picture no eye 11 years back award wi am ko ji wo during sleep sata no ana mo di sa teacher no ma ko yi ba de 20 ni mo ti bi ni kana to ri picture no kana ni ya ya actually so actually na ke ni kana ni ya ni ya ni video. And why Alex Kofiadu aka Ajako Bidam Ketinochi and Ajako International something we say no ya na di hu any ade the probusia the Tom Muni na suntinye some papa ese Ghana ese so da ha mi bibiri na da ha ni anaye na dofo edem because na ni pe mi no enda ni ta be 1000 de na ni ta bibiri kwa so me ni anta because we kasa we so we so ana we ba ni ade na e de obre na ma mi no bibiri su kla fra isu enya te won kan kra won kata bi so bi si sa na de ko na ta ni ne ha din se o mo be ma ni ta bibiri kan ki wo system ni nya dia ya de papa e te ni ta bi se te ni ni so nya wi na e de nya sisa de body ni de ba ku video na e se ni pati ase se na ba ye mra a ye chiwa si mra na wa kura ba ka se yi keke ne so na ni keke si so dia no ase wodu no na ni ho ye ba ka chire wo mo ni se e ya ne ta di agro se wu di sika ne so be de ji e to da ayi ni nya ti o yi wo ni be bi a nyere ni e bi ni pa no kura ye se yin ya wo no na omra ne che se yin ya wo nti o mo nyi adwuma papa ne fa mo ma ne ni nti mana se empa ne kino ni system Aye, one kasa or chiam ye ni masema da wataka was nana wasuma. Ene da hono. Hwɛ saa nneɛma na Ghana ha sɛ yɛyɛ no ɛmmoa yɛn yo. Ɛmmoa yɛn yo. Wotimi tena ase o. Etimi hyɛ da wo bi ba yɛn nse na bosome nkono. Enti wan kasa wo papa, wo maame, wo nua bi na obi di saa de di na ka bɛyɛ ode. Hwɛ wonim ye wo sika bi wo saa wo bɛpɛ na fa kwan papa so ɛfa pe sika no. Sika bi wo saa wo bɛpɛ wo benya. But wan hwɛ yi a wo bɛdi sika so wo bɛdagi. When yakoka yesi yenye no. So ho yakoka yesi yenye. Eti wan kasa no wotena ase, woni akono wotena ase. Wonim Ghana ha de nkrofo super o. Ah, we ya no wa frɛ na ya kan say ya ate say gya kwa wu. Ya customers na den. Nipa ya surprise won niama. So oni ya say gya kwa wu no monka. You see? Ana wa akokote ne voice no. Enti onipa kwa wo ye saa de wadi na obenya. Owuo nso yade a yedidi agro. Ah? Owuo yade a yedidi agro. Hwɛ wonim me ankasa me krom kwa wobo. Ɛna ye kan sɛ maame abrewa bi ɛse ewiase afron wanyi dodontu wɔkɔkoku no wafa homa ɔkɔkoku na ho. Wɔkɔkoku ne ho na ne dua yi man firi soro dua bu ye firi soro eba. Maame nim nika wɔde tuye no. Owuo na fom. Mama yen hwɛ saa de ne yi yɛda obi bi ase hwɛ sɛ obe subscribe na wa share e de amani pa bia na wa like yɛda mase de be si bia bɛsan temo mo bɛsan te nka yɛda onipa bi ase yɛda mase